Yɛfrɛ me Nana Boakye, dodoɔ no ara frɛ me IGP anaa Celibacy. Ɛyɛ mo nua baa Maafia na mekasa, wobɛtumi nso afrɛ me Afia Gold. Ah, ɛyɛ mo nua, mo dɔfo pa baako pɛ, Kwame Tevezi na mekasa yi. Yɛfrɛ me Aliu Martin aka Luther King. Ɛyɛ mo nua baa Evelyn Osei na ɛkasa yi, mobɛtumi afrɛ me Scholastica. Me din ara ne Arnold Paul, wobɛtumi afrɛ me Nana Yaw Nsia Paul. Atadwe wɔse mate dɛ nnɛ, ɛdeɛ bɛyɛ dɛn na mate. Watoskia Comedy. Momeɛnkɔ na yɛnkɔtie yɛn nua bɛɛma a yɛfrɛ no Westy Watoskia Comedy. Ɛyɛ yɛn nua Watoskia. Watoskia Comedy, ebi twam. Watoskia Comedy. Ɛnnɛ deɛ Nyankopɔn ayɛ adom, ɔde ne ho akɔbɔ TV station bi a yɛfrɛ no Ɔboɔba TV. Ɔboɔba TV. Ɔboɔba TV. Ɔboɔba TV. Ɔboɔba TV. Ɔboɔba TV. Ɛyɛ online me nua kɔ na kɔhwɛ w'ani so adeɛ ɔbɛma w'asere asɛm si deɛ sɛ nkwa nko ara. Mpanyinfoɔ ka asɛm bi sɛ awerɛhoɔ yɛ ku nsunsum. Ɔdɔfoɔ ne dwuma a ɔdie no ɛyɛ kabi nɛ sere. Kabi nɛ sere. Kabi nɛ sere. Kabi nɛ sere. Sere kakra ɛ na baabi a bɛkɔ no aseresɛm nko ara. Mo a monni mfe, mompɛ mfe a mode bɛsere. Watɔ sika mo follow no no ne ho sere ankasa wobɛtumi asere ara ma wo mfe koraa yɛ wo ya. Ɛna afei nso mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ ɔbosoni wɔ hɔ yi ɛbɛtɔ ne ntoni nso ɛnkyɛ na asan ne ho. Me deɛ menim sɛ Paul amma ntɛm wabɛkyɛn adikanfoɔ ɔno wamma ntɛm baa wopɛ a sɛ wopɛ adeɛ ahu monhwɛ no na monhwɛ nea ɛbɛsi. Ɛyɛ Watoskia comedy yɛtwa no live ɛwɔ Ɔboɔba TV. Nti na mepɛ sɛ wohyia yɛn. Ɛyɛ Kwasiada biara. Ɛbɔ anwummerɛ 8 o'clock tɛnn na wokɔ online. YouTube, Ɔboɔba TV. Facebook wobɛhu no, Ɔboɔba TV. Kɔ Instagram wɔ hɔ. Twitter, Ɔboɔba TV. All the Twitters and the grams, kɔ hɔ. No, no policy a. Yɛbɛhyɛ aseɛ 8 o'clock ne apɔn 9 o'clock. Da bia Kwasiada biara bɛsere, mesrɛ wo hyia yɛn na ɛmboa wo na awerɛhoɔ no tu bi gu. Yɛnkɔ Ɔboɔba TV, twitwa mirika ee na kɔ ee, aseresɛm nko ara. Ɛsiane sɛ awerɛhoɔ yɛ kunsunsun, meda mo ase. Nyame nka ho. Bye bye.